Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Eyo nyame na yo ni atumeno atu bi pen yaso watu bi anyina ni naso me gratias na eye rade na yo manso nyame ko ya kewiase ni mewie manso ni mo kewiase ni mewie naso ni nyina Yesu asheme monya bebe lo tue manso nyame mo ya kewiase ni mewie manso ni mo ni mewie And of course, it's another beautiful brand new Tuesday morning live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3. A brother saying every do ya tenasi free sabri e kopim sa no pa non do ebebo for God and country back on your radio. Psalm 41 minutes after 6 a.m. And then a osanani da toso. Edu miensa. Baby, you ready to be doing no? I don't yet na ye reflect it, ye cast your mind back to a new sisi near egusu sisi. Nani nyinemu erade kan yen ho. Ni nyinemu na basa kese no eda yen so. Ni nyinemu waye jataburu a odi enim odi yen ko no sande yen ba na yetena si bisa ho se ede ben kura na maya ma wo awurade na wo do mi sei se wi wo baba ko mane ba asase su be wuye ne nam ne so anopai ya akrati asefo ya de yen ho anopai ye bie ano ya sedan ko a ye mayen saso ya seda ye to dwom so ya seda san said ye awurade ya mayen no edoso ebia na wo de sa de atew no unhu se eyade eso eyade kakaka bi na se me kodai na ade acheme enti ye normal but anopai me kan kire wo se nye normal se ene urewura fie mu omo enu kokoda enra na omo antumi ansore ye na afei obeti ase se so onyame ma ade chenwa
It is not normal. It is the greatest miracle ever. Ebesi ewo nipa bi abrabom. Eni nta no pai yen de yesi de awurade ayama yen yankia no ntum. Ibebie ya no ne aka de akira mansan na me nipa nyina hunu se ampa. Senkanya awurade a anka baabi a yetie yi nka yente ha. Senkanya awurade a anka dwuma ekura wi kinkura wo. Senya awurade a anka bema yi a waware ni nka onye wukunu o. Senya awurade a enka baba we nka onye wo yire. Enya awurade a anka sa links ya wenye nkanya de bebemu o. Enya awurade anka position no ekura wo no nka mmam. Wodi mede ntia because ni pam ne gu punu na chi. Ena awurade bu wo na obu me ena ofre yen de ye ba ne hanim. Ene se wakora yen anwen yen adandan yen a anopai techiremada bodwiem na mogedi mu afusane ya nto yentua ya anya ho adwuma ansane yensa eka eni ntia anopai ye se de awurade ayama yen yani so nti kan ho na yen nyina yen faseda mfama didi nkronkron na yen nyai ena no aka no yen nyai donhwere aka ene dai de ebesi ono otiasefo nyankopon penu anim menu mienu ye ni idea about it but se ono ne obotan a ye twere no a ye benya gidie aka se onwunu nwono na awurade one yen adi ne yie enu ti ne yeguso aye se aha ye kwan ho ye ntimi nka nsem bebre sanse de awurade ayama yen no eboro yen yankasa nya dwene ene yente ase so one adi ne yie enye awurade a anka yente ase bedofo sena medi kan cha na ebre no wie du matching eno ni dwumade ni din atena se free sabre ekopem se nondu ebebo ene yesere se kan yen ho na ene yentu ene brada kwantu yi ewo ahenkan 93.3 FM baby a wo bi obetimi atie yen se owo yen enclave ha no mo a na je se you just hook on to 93.3 FM baby awo bi obetimi atie yen uni en hansona wo outsider ya making it so possible say oko internet ne so a obetimi atie yen baby a nti my tuning modern Ghana Zeno radio app Ghana Waves app ne akaka ho nyina so ko no mo won sabetumi akan Facebook, YouTube, Ahenkan 93.3 FM. Flying on the wings of the top-notch production team in town. Executive producer D Ahenkan Kwame Yaboa, Ajimpa Hiniko Fit Mensa Kobe K, and a Billy Man. Ofremi Oboba Ofuri Amanfo. Anope ye da se so amaye kwan wo ka ni mu adwuma ni mu fie ho ba bia amaye kwan bia meewura.com anope ye da se mo amokọ adwuma mo amokọ afuom mo amokọ nsori mo amokọ miaye ahodo bebre amutin anope kam afọ anope me chechi am driver se bibia abokọ de ena me ka kire we awurade be mo asere wate onwunu no papa driver me se awurade obe mo asere eni ntinya abotre na de ediwule mu empepere wo ho traffic is so agina so hu moma yen discipline yen ho na yenya de aka ne ma awurade me pentamu anya etisa kokohwede a obutu kusu enya ne de so wan hwe ya bekwa kopa asem kese ne de abra ho nti nya abotre de ule mu kakran eye denyara ne awurade aka se won nsa bekan ne no eyire so sire so seden won nsa bekan wo chefan enti maame senkrofo ba begina wani mo ho no mo to ade de afiri obi ho a eye emunemu na nkyere won enya wo mo pinikodo wate na se wodie wo mu a sane atie bia won nsa bekan mesi se wodie wo mu a sane atie bia won nsa bekan Some 46 minutes after 6 a.m. Marching and only Jumedi the Eastern's official biggest political, social, religious, and current affairs breakfast conversation. They say, "Bon, tell a friend to tell a friend." I am fan to Ahenkan 93.3 FM. I don't pay a church. I'm on it for. Abruchire for no. I'm a signal. Say what more at tuni ina. Almost heard the echo soon now Facebook and YouTube. Ho. Tiano pay a church. Abruchire for my uncle Brechenza, Italy. A honomo and Francis Kofi Oatman. I'm a signal. Say Charlie my hooky on. Okay, yeah, that's it. It's Italy for you now. More and Chiabi. Minimum come kind.
pacho ewiem bo brensem se de besia ko ne demu no adaro mama me fa ma na afi yemfa de aka nyina fa nto ato so anope yo se me kan kyerɛw se ewiem onyunu kakra ewiem onyunu ase mframa bi bobo emu onyunu saa o kyerɛ se be se ya de akwakwa kosi nondu duba ko ho na fe awia no ayi ne ti enti me hwɛ de da manim wa ha no a na te se ene ewiem bobre ne be te se de nre ye no saa pepepe na emum ene de ne de ase nsuo ewo ewiem kakra eduru ba bi nsuo no be munemu na ebe petepete kakra ekwa anwumre no num no nsia ho no mo ebe hya ase from no 9 ho no mmia ya ahodo bebre no a wo kire se nsuo no be munemu na a ebe se petepete kakra ewe puye mantem ya ahodo bebre no nti wadaroma ewiem bobre nsem se de besia kwa ne demu no ena me de ho amane bo ede amma wo no afei nso na ade fidi na to ano mo ha ya henkan ya transmit ewo ya somo ewo kwan so nkoso maachi ya mo akwa aba Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. by you. Enti Endra somewhere the bro ediane das yesi deliver me from the consequences of my father's past. And near me biara me nananom ye me papa ne me ma menom aye ato ho me nananom aye ato ho ni senti ede ensunsanso ede ebre me no ero na ye sire wurade abɔ ne mpaye se onhu yen mobo na onyi yen famfiri mu onyankopɔn enra me ate ase se ono ni onyankopɔn a se wa no na wa ni ne mransam so de na semo ka kire no wa anya a want to aso so enome no odema or see, you shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealous God, punishing you. I make in mofra aso womo mamenom womo awon to aso de edi kan ne etoso mienu ne etoso miensa ne etoso nan enti onyankopon aso twen no se ba esa ne te sa pepepe nso na se abusua mu nnomi bi wo honom a eye awon to aso from first generation to the second generation to the third generation to the fourth generation to the generations that you can think of or you can count eto aso enunti se wahwa ye wabusua bi mu wo honom a maami a odi kan ye nyina ye ni behu no ne mana wa wo mu nyina so de nyame kan so wahwa ne mana wa wo mu nyina ba ko bi wo mu a ebe ye mese den akwanya bi bakra wonko emfa ho ne nea wo beye se wo pese wo fa no ni firi maame ne nchen onko enti wo mu no aka maame ne ho wodim saafo ne din ye de ma wo mo
Yes, maame ne poma. Oh yes. Enti saa poma no. He, ono aware kura wonware bi. Awo kura hwe a wonwo. Empra twene nkrofo ade a omoye ono mfa ne ho. Ote maame ne nchen saa. Kopim bra maame ne di be firim. Na ne ono nso nananam ho no mo saa. Minim sɛ deɛ meka wudi wani ahwa ne poma maame no ɔte ne nkyɛn da bia ɔnyɛ hwee so ɔno no yɛfrɛ ne poma enti from ɔno maame no the next person so etumi ba sɛ next person ɔno so ne ma ne nyinaa bɛkɔ akwantuom ɛbɛka baako nea meka wokɔ me kuro mu a ɛwɔ hɔ minim sɛ ha nso so nea meka mahu dia nti ɛbɛka nipa baako no ɔte maame ne nkyɛn wobɛka wanum nsɛm a wɔ wiase nyina no nkɔ baabia wobɛwurawura mu no na ne nana bi ne ba bi nso ka ne nkyɛn a wantimi antukwan nkɔ baabia saa ne teɛ obu on so a yɛse wei yɛnhunu ne yɛyɛyɛ sɛ wada no kɔrensani ɛno nso wobɛtresi mu no wobɛkɔ deep down no na efiri baabi efiri na ebi esida obi wɔ no a ɔse onyinsan yɛ no abosome nson na ɔwo yɛ wapon yɛfrɛ no ɔpon ba ɔnte aseɛ na no na ebi mu kyerɛkyerɛ ɔmo nsɛmu ɔnte aseɛ sɛ biribi sɛ asi afei ɔmo nya abotra ɔmo kɔ abusua no mu ɔmo kɔ bisa ɔmo hu sɛ saa ebi asi ɛwɔ abusua no mu da enti adeɛ bi a esi bia no ɛyɛ awɔ ntoatoasoɔ nneɛma a asi pɛn ɛna esi enti yɛwɔ abusua bi wɔ no mo a ɛmmaa wɔ mu paa but ɛmmaa yi wɔn mo ntimi nwo mmaa ahoɔfɛfoɔ ɔmo ɛwɔ sika no mmaa no ɔmo ɛwɔ sika no nwo na emu ɔmo a ɔmo ho kyere wɔn kakra no mu na awo bebree yɛwɔ abusua bi wɔ no mo a mmarima no sɛbi ɔmo ayɛ akwasampafoɔ enti sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ koraa no wanhwɛ yi a saa akwasampa bra no ebetumi ate afa wo so weenum nyinaa yɛ nneɛma bi a akɔ so a yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm na yɛsere onyame sɛ onhu yɛ mɔbɔ ɛno nti yɛnra me ma wo point number 1 na meka kyerɛ wo sɛ na me ba mɛkyerɛkyerɛ mu na me de point number 2 no de aka ho nti men sɛ brɛ point number 1 deɛ nti a yɛka kyerɛ Awurade sɛ onyi yɛn emfiri yɛ nanananom amumuyɛ ne nsɛmɔne ne nneɛma bi ɔmo yɛ yɛsunsunsanso a ɛda so a wɔ abusua no mu na ɛkutia yɛn no deɛ di kan the reality of generational consequences ɛwɔ sɛ wotimi ti aseɛ sɛ ɛwɔ hɔ first of all no ɛwɔ sɛ wotimi ti aseɛ sɛ sɛdeɛ me papa bra bɔ yɛyɛ no ma mmɔ me bɛ yi a wanwe yɛ saa ne mɛyɛ sɛ me papa yɛ ɔdefo a saa ne mɛyɛ sɛ me maame manhwɛ me ho yi a sɛneɛ ɔne mɛma mmiɛnsa ne woyɛ no manhwɛ yi a the same thing will happen to me and it wahu me no kasa wukura mmɔfra mmienu ɛsono biara ne papa o maame wo mmiɛnsa ɛsono biara ne papa sɛ wukura 2 wanhwɛ yi a baako abɛka ho ama wanhwɛ yi a ɔbɛsan kora bɛtra wo maame enti first of all ɛwɔ sɛ yɛtumi gye tum sɛ ampa adeɛ ne wɔ hɔ. So we have to look at the reality of generational consequences. In the book of Exodus chapter 34 verse 7, Bible says maintaining love to thousands and forgiving wickedness, rebellion and sin. Yet he does not leave the guilty unpunished. He punishes the children and their children for the sin of the parents to the 3rd and 4th generation. Ewo mu senyo Yankopon do ne made onyame do no eden ewo ho se ne me ka kire wo no se he show mercy or love to thousands of generations of those who love him and keep his commandments. But se Yankopon kro ya ka so wo twe aso why bibi no wo twe aso a obetimi atwe aso a de akọ awo ntoatoaso so enu nti na se numi bi ba etimi etefa awo ntoatoaso so enu nti na anapai ye kan kire wo say Awurade mesra wo. In fact, you will be in the better position to identify some of the things who go through in life. Wa wonim say
adeɛ yi deɛ mehunu ni sɛ ɛyɛ abusua no me ɛna ɛdi me nyɛn ɛyɛ abusua no me sometimes moma ebinim nhunahuna mo ɛnka nkyerɛ sɛ wokɔ okurom a yɛbɛku nya nokorɛ kɔ okurom na kɔkɔhwɛ kɔ observe sɛnea mu kurom fie a mutimu no sɛdeɛ nneɛma si teɛ ɛwɔ hɔ sɛ wokɔ okurom na wokɔhwɛ sɛdeɛ mo dan ne teɛ sɛnea nneɛma abrabɔ si teɛ wɔ hɔ no mo a na atwe wɔn adwene abɛsi so sɛ woanhwɛ wo ho yi a sɛdeɛ wo kurom asetena teɛ no saa pɛpɛpɛ ɛna wasetena bɛyɛ